Abusuafo, ma me ma obi biara kɔ aba mfa mmra GCN page so. Mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel na wode wo nsa amia bell ne so. Wobɛnya notification. Ɛne saa ne news a yɛde bɛtum bia wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ ɛwɔ GCN page ha. Medi ɛde Adwoa Sekyim. Agenda 111 a His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛde ato dwa sɛ obesi ayaresabea baako baako 111 ɛwɔ Ghana hanom. Na ɛnde nsɛm yi ɛbɛtɔ odwa yi, ɛnyɛ nsɛm ketewa koraa because Ghanafoɔ akasa ho papa sɛ His Excellence Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ɛnyɛ adeɛ a saa Agenda 111 yi ɛbɛtumi aba so. Na amanfo bi a wɔte Ablekuma Central ɛna wɔde wɔn nsɛm ato dwa, ɛna wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ Agenda 111 a His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo aka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ obesi ayaresabea baako baako 111 ansa na wafi abɛn mu no, o wahyɛ ase wɔ Ablekuma Central. Wode w'ani kyerɛ hɔ a, asase nyantam Nana Addo ahyɛ ase. Nti Ghanafoɔ na wɔn keka sɛ His Excellence Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ntumi nyɛ Agenda 111 no, o wɔn nto wɔn adwene, wɔn nto wɔn adwene because ɛyɛ adeɛ bɛbɛm. Na adɔfo deɛ, nti a Ghanafoɔ ɛka sɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Agenda 111 no ntumi mbɛm no, ne nyinaa ɛne sɛ ɛyɛ COVID-19 yare kɔdi awuo yi a ɛbɛsa berɛ a yɛn kɔm yɛ ne yɛhu deɛ yɛyɛ yɛn ho yi. Yɛbɛka yɛ a, Nana Addo ɛyɛ a na ɔbɛ address nation no, ɛ update yɛn deɛ ɛkɔ so. Na Nana Addo during ne update ne mu no, ɔde bɛto dwa sɛ obesi hospitals ɛde ama Ghana because COVID-19 ne baeɛ no, ɔhwɛ hu sɛ hospitals nyɛ enough ɛwɔ Ghana hanom. Na sɛ nsɛm na Nana Addo ɛkae no, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛn mu. Nti Ghanafoɔ sɛ Nana Addo, wohyɛ abɔ baako wandi so, wei so nyɛ adeɛ abɛdi so. Nti yɛngye wo ndi Agenda 111 no, yɛngye wo ndi nnɛ anaasɛ ɔkyena. Na ɛne amanfo bebree nso ka sɛ Nana Addo bɛtumi ayɛ. Nti Nana Addo, ɛmɛmfi obiara yɛ wagye sika wɔ hɔ a si ma Ghanafoɔ na yɛnya so mfasoɔ. Na ɛwɔ Neat FM me mante dwumadie so, ɛna Ghanafoɔ bi ɛkyerɛ deɛ ɔmo adwenkyerɛ ɛbae sɛ Agenda 111 a His Excellence Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sɛ wɔbɛsi hospitals 111 ama Ghanafoɔ no, ɛyɛ ade a ɛbɛbɛm ampa because ebi kora start ɛwɔ Ablekuma Central. Na nsɛm sɛn ɛna nipa korɔ no ɛde ɛto dwa? 20 yɛn nyinaa nim atoyerɛnkyɛm a ɛbɛto Ghana. Mampanyin wɔ nim saa atoyerɛnkyɛm so ɔkɔhyɛ saa bɔ. Yes, I understand you. Ɔmampanin nim nea ɔkan saa mmerɛ no, na sɛ ɔkan that mmerɛ no sɛ at that time ɔkan saa time no, we were close to elections anamɛboa sɛ kɔ ɔkan for only election, electoral purposes, sɛ ebi a for election fortunes sɛ yɛn to abaama no a, nka mi nyini sɛ ɔbɛsan pɛgya saa asɛm wɔ ha bio. Esan sɛ meba ɛsɛ 88 district hospitals ɛhyɛ Agenda 111. Yes, ɔmampanin kaa saa yɛ afrɛsɛɛ no, ɔka kyerɛ sɛ yɛtumi ahu sɛ 88 districts ɛwɔ ɔman mu hanom a ɔnni ayaresabea, nti obesi 88. Ɛno akyi na ohun sɛ yɛ create another 16 regions a ɛsɛ sɛ onya regional hospitals. Ɛno akyi na ohun sɛ regions ni bi anaa hospitals ni bi wɔ hɔnom ɛsɛ sɛ yɛdɛn yɛpɛgya ondibire mu. Ɛno nyinaa na yɛaka bɔ mu a abɛduru Agenda 111. Ɛne na at least mampanyin baako mpo nti wantumi anwie koraa mianka so at least ɔkaeɛ no, wɔtumi hyɛ ase a baako anaa mmienu bi wɔtumi ayɛ. Maame, maame bi ama me ne wo mmienu ti ha nom yi, wonim pefee sɛ wo ankasa wotɔ w'asase sɛ wobɛsi dan mpo a, ɛho nhyehyɛeɛ no, anammɔntu a wobɛtu ɛne baabi a wobɛfa ansa na wobɛnya asase no koraa no, ɛnyɛ asɛm a ɛdɛ fam anaa mɛboa anaa mɛboa anaa? Ɛnyɛ aban. Aban nso ɛwɔ challenge san sɛ aban wɔ tumi sɛ ɔbɛgye asase ba, asase yɛ nananom dea. Ɔntumi nsɔre prɛko pɛ ɛnka nkyerɛ no sɛ me na meyɛ aban nti mehia saa asase ɛsɛ fa ma me. Dabi, ɛyɛ sɛ wamfa ne die ne obuo ɛyɛ dɛn amma nananom atena nkonnwa. Ɛno nti na wohwɛ a, mmerɛ so yɛ a ɔkɔ kɔ kate sɛ ɔde sɛ afei deɛ mmerɛ so na nneɛma nyinaa gu akwan mu sɛ deɛ mekaayɛ no, mewɔ gyidie sɛ masua biribi afiri yareɛ a ɛbɛto yɛn ɔman mu hanom sɛ nea ɔtwe deɛ mpo Nyankopɔn ɛna bɛhwɛ Ghana etie yɛn sufrɛ na ka yadeɛ bu fa so sɛdeɛ bu fa so wɔ amanɔne, Italy ne Spain ne adeɛ a nka ɛbɛ he na ka yɛrefa. Nti saa na ɛteɛ deɛ a, ɛbrɛ so sɛ yɛsɛ yɛtumi bie yakwaban mu. Ɛni nti no, the health sector no, ɛwɔ mu sɛ meyɛ bi, nanso meyɛ sɛ meyɛ na sɛ daakye bi yɛnka sɛ ɛmmerɛ wo, assuming without admitting sɛ biribi kura asi a, yɛtumi asɔ ano. Nti ahoboaboa a mema yɛ nie. Ɛno nti na nananom atenankonnwafoɔ a wɔn nsase wuranom yɛ wɔn dea no, ɛsɛ sɛ they should be part of the system. Ɛno nti na nananom ɔto nsa frɛ nananom ɔne wɔn bɔɔ dwa dataa ɛkyerɛ sɛ nananom concern ɛwɔ dwumadie no a ɔyɛ dɛn obɛdi no mu. Sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛma that promise sɛ ma Ghanafoɔ nya gyidie wɔm na ɔnto aba ma me for second term a, second term Ghanafoɔ de ama no sɛ kɔbɛyi n'adwene afiri so. That was not the case. That was not the case. Nana Addo Dankwa Akufo Addo n'atiri mpɔ no so ɔbɛgye dwumadie papa bi ama Ghanafoɔ a sɛ n'akyiri mpɔ no oni hɔ no ma Ghanafoɔ bɛtumi de ne nsa akyerɛ biribi so sɛ papa wei ɛna nɛ ɛnam ne so a Ghana yɛnya saa nneɛma wei. Nti sɛ 88 hospitals no deɛ, ɛho nsase no nyinaa yɛ ready? Sɛ wotie ɔmampanin, woyɛ nsɛnturoni anaa meboa ana ɛho document no so wokuta bi? Menkita Me document mɛtumi bi. Aka kyerɛ wo in authority baabi a me mɛtumi awotena mefiri Ablekuma Central constituency. Woba Ablekuma Central constituency a, through the able MCE, Honourable Maria Makale Amoyi, woba Mambruk, ɛyɛ Mambruk, Mambruk Park no, baabi a masalachi kɛseɛ no si wɔ Mambruk no, ɛkwan no n'akyi pɛɛ wobɛkɔ hɔ nom no na district hospital no yɛsi a yɛahyɛ aseɛ mpo a yɛduru lintel level. Yes, one district, one Constituency bɛn, Ablekuma? Ablekuma Central. Sɛ moyɛ Central, muntu kaa na mɔmra. Yɛbɛkɔ kɔ deɛ, yɛbɛkɔ. Ɛna mekyerɛw sɛ woduru Ablekuma Central, yɛne Ablekuma South ɛna ɛbɔ hyeɛ. Ɛyɛ banana yi woduru Mambruk a, Mambruk Park kɛseɛ no a ɛda hɔnom no, wobɛhu sɛ mosque kɛseɛ paa si hɔ. Mosque n'akyi no, ɛkwan da hɔ. Ɛkwan n'akyi nkyɛn no, asase bi da hɔnom a yɛsi district municipal hospital. Ɛyɛ one of the agenda 88 no, wɔte ase, ɛka ho 88 bi. district hospitals na ɛka ho. Yes, Ablekuma Central, wobɛtumi atu anammɔn. The doors of the MCE is open. Ana so woama yi so wobɛtumi adi kan koraa akɔ baabi a meka no akɔhwɛ akɔtwa mfuani no nyinaa na woaba assembly hɔ na wabɛwusa ne ho nsɛm. Ɛyɛ adeɛ a aban no ahyɛ aseɛ ɛto ntotoa Ɛwɔ na Ablekuma nyinaa. nko na yɛahyɛ ase anaasɛ all the 88 district hospitals, districts ni nyinaa mo ahyɛ biribi ase? Deɛ meka kyerɛ wo no sɛ, deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ aban no ahyɛ aseɛ with the local government system through the municipal assemblies. The mɛtumi aka di ho adanseɛ sɛ maa witness ne sɛ Ablekuma Central, wate aseɛ, aban no hyɛ sɛ yɛmpɛ asase na yɛnhyɛ aseɛ sɛ ɛbɛyɛ agenda den 111 no, 111 anaa awote 88 no ma yɛ deɛ yɛ secure land no pɛpɛɛpɛ a mɛka kyerɛ wo sɛ foundation ato yɛ raise to even the lintel level. Nti saa nneɛma yi kyerɛ sɛ other districts no nyinaa no ahyɛ biribi ase deda, but afei na aban no atumi abia no a sika a yɛde bɛhyɛ mu no yɛ dɛn aba. Nti sɛ aban no ka kyerɛ wo sɛ onifirɛ no ka kyerɛ wo sɛ ɔbɛto boabɔ wo a, na ne nan yɛ dɛn esi biribi so. Wo a wotie akyire no, wonim nea ɛkɔ so. Nti meka me mpaebɔ ne sɛ yɛn nuanom nyinaa de wɔn sunsun bɛtɛ akyire sɛ aban no bɛtumi kaa sɛ ɔnsi hospital no mma ne yere sɛ mi tafɛ, ɔnsi mma ne ba, osi ama Ghanafoɔ nyinaa. Nti adan nti ɛna ɛsɛ sɛ yɛdwen sɛ ɛnyɛ yie, ɛsiane sɛ so wɔntumi anyɛ ne nyinaa mpo na sɛ mmere so na ofiri akonnwa no so a, ɛyɛ dɛ a Ghana ni na bɛsan bɛdi akonnwa no so. Sɛ nyɛ NPP ni a, ɛyɛ CPP ni, ɛyɛ hwan hwan. LPG. LPG ni, ɛnyɛ Ghana na ɔba abɛsom. Nti sɛ waba na osi obi sɛ obesi 111, ɔbaa wasi bi a 60 of them a, wobɛhyɛ ase afiri one anaasɛ wobɛhyɛ ase afiri 61, ɛnyɛ Ghana na yɛkɔ yɛn anim. Nti adan nti ana mofra aseɛ sɛ mobɔ mpa yɛ sɛ ɛnyɛ yie just for political capital, sɛdeɛ mobɛ sɛ mobɛyɛ NPP unpopular anaa no? And then I don't get it. Whether you make NPP unpopular or you make it popular, ɛyɛ Ghana sika na yɛde hyɛ adeɛ no. Nti eduru nneɛma bi sɛ yɛ, I'm expecting sɛ yɛbɛkasa sɛ ɔman ba pa, yɛbɛkasa sɛ Ghanaian ne yɛyi politics n'ato nkyɛn san sɛ yɛn na yɛ nim ɔman mu ha no. Hwɛ, wokɔ district bi a yɛ awerɛho, yɛte obi tumi ɛ ɔbaa kɔ awɔ so a yɛde ne to bicycle so ne yɛde ne to kwan, yɛtumi de ne twa kwansin bɛyɛ num, kwansin bɛyɛ 10 ansa de ne akɔ hospital. This is what we are expecting. Ghana, 64 years into our independence, na yɛ ɔman mu ha no yɛ ni municipal bi te hɔ no oni hospital a ɛyɛ ɛfɛ ana anamɔ bɛ ne yɛtu na yɛtumi anya politicians, yɛtumi anya ɛɛ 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 member of parliament mmarahyɛbadwafoɔ a yɛato aba ma wɔn nso wɔn nkɔ gyina mu ma yɛn yie die na wɔn watumi aba abɛyɛ press conference, wɔn watumi agyina hɔ akasa tia sɛ ɛnyɛ yie. Nti na ɛnyɛ yie no anyɛ yie, afasoɔ bɛyɛ na abɛnya, ɛna ɛyɛ yie nso, afasoɔ bɛyɛ na abɛnya. You see, it is sad to hear people condemning this kind project a ɔmampanin anya de ma Ghanafoɔ. Ɛho ɛyɛ awerɛhosɛm. Sefo ma me. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Nti mɛsrɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa fa wɔn mpaebɔ ntaa ɔmampanin akyi sɛ sika no mpo ebi ni hɔnom a Wɔn mmɔ mpaeɛ sɛ Onyankopɔn mma ne nsa so na Ghana nyɛ sika no yɛ dɛn, yɛntumi nsi hospital no, san sɛ ɔnsi hospital no ɛnfɛ nye sika ngu ne bɔtɔm, na emu Ghanafoɔ dɛn eyi edie ne apɔmuden ntia. Nti those calling for doom to change their mindset, san sɛ Nana Addo yɛ obi a ɔka ɔyɛ. Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɔka ɔyɛ, ɔka NABCO wayɛ, ɔka sɛ ɔbɛ restore teacher training allowance, ɔrestore nurses training allowance, ɔrestore. Wɔka kyerɛ yɛn sɛ dum sɔ ɔbɛtwam, wɔtwa dum nso mu. Ɔka kyerɛ ɔbɛyɛ free SHS, wayɛ. Nti ɛdɛ bɛn bio paa na me nua LPG ne NDC foɔ?